Abono sia Sompa 93.1 FM abusia ya kwa ya kwa kwama ya ba gina musa ice cream nu ya nya sanketwa ebra so anwumere nsam dodo a ya boa no se Sompa anwumere no se abrem kase bo Sompa 98.9 ene de be sommo no kase boy ni da niwam ti yakuru kire bia be for kwa Facebook so betumi akenka bi dia adwenkyere no aba ne ya wasem so de amawo semufo kwakwa sante abo Benedict de be kokoto wayi ato akren wapia ati kwasa sabi nkrasifo aziketia ya makenka mfa mamo na semu de edintinti mabie nie ewiase nyina kubata IMF ma ba panyi de kokobo de amawiase amafe ne efifire sense yensu ataduamu ye na busia COVID-19 ntete abato so mpefa nsɛmtwe fa prono so chese kukura ene kukuru kosoro wo China ne mpotamo na msoma kutoka yemse gina bia mpanimfo de nchiche foforo ba ye bewuram ne de ho nkomo pa anwumre yi Nooks fo no homo ka sensa ban ni sua pan wodo a wo mo pese e fa kwati kwa so peja buo mu no wo mu hwe yie pa and I'm so my fear for more coming chromasia pomodi atu just a wo mu school fees ne nkwada de ka ho bio atoro mpempi no mu di kire wo mawofo no e ka obi na ma hostels ne bo no ekukuru kosoro sa no you fana for the station e busumi duni wo mo si wo mu nwanam hyemu aban no entua and I'm raso gani wo mraso ge fie ma de so mo ase man so abato mpeso so se be na bamba won sensam e be yire nche wo pa ma ntem ne mpotam ntino afidie titafo mu to sakri wo de bia kwa koduma posifo wo mpotam ho Papa dan Paris obi piada ni wo ya wo ba wo no obetumi age obi hyebre enso de afri ni semsenti oka akasemu yi no ye de bebre asantimantama se MPP amanyokom panimfo nyina we de menka ne se chairman fo a wo mo MPP amanyokom akosia Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ahye ne bo se kwambia so no wo mo eto abama no ye bedi hu nkomanwumre na ya hwesa na montuo we ekoso kumase ya amanfo bi chese chema untumi ne die ni mu emekoso no emu ebebo MPP amanyoku no inshallah na drobonso yene na de kwabode ama prosi commander ya wagogo sadren wa ye hwerehwere enso won pepto aso yi amsa for we ni afoforo pini akekese ne se kase abia wo bia na nwumre ye ba ne ye de aba besomwo wadwenche no nsusu fa beka ho wo ye social media platforms awodo ni nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM wo Facebook na oko YouTube so a Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia wo no mo a ye guso a ye bekase ne mambo no ye bekenkan edia mamo asidan koma 5G woma asoya sinema ye vemu a enwume bia wo bia ne de kase hwehwam ebremu na biem so mizo fruit drink wase ne ese pika se neti tenkon ye ne wuni di kura na anu bi etumi gina wo che ma wanka se tumi se ampa wei wase won famfrafra mu bia damfa ho eye organic ankade amango grapes apple melon any abrobe pineapple ni nyina anusuo no wede pa ne bo ne da fom wotone ayeto sansa de pa ne to ne wunti wose ahoma na ye no kra homa 0246 270 221 fre na ye fa de emere wa na se wankasa bo na ye na bra Sompa ha medinde ya bo amali bia boga nwumre mene wo yini ni ama krancha daso of mami premai ni kase bono emu chechemu no enie ewiase nyina kuba time Madam Christiana Georgina ya okredi mieru so frikuku amabusuam kure nipa nimu ena sa brede wo kirechiremu o se ewiase aman afa ne efifiri se 2023 yenso ye time pa sanse niemu betumi akoye den ede ama wo se ewiase nyina sikasem no ate akogu tisebo de trogo 2020 coronavirus yi ni tire yes kasemiti kogu yese to wura ye mre no nyaade atumi asode agina enti obia ensisi mpempim na wankere nsraban se betumi akofa how kase so ede aba ye mame Kristalina Georgina reflect on the benefits of the world being more integrated. When we look back over the last 3 decades, the world economy tripled because of this reliance on an integrated world economy. Who benefited the most? Emerging markets and developing economies. They quadrupled, but rich countries also benefited. They doubled in size of economy. So we have to be careful not to throw the baby with the bathwater. Yes, the way we have operated
created excessive dependency in global chains. We were too focused on cost. How can we make products cheaper? And COVID and then the senseless war Russia started against Ukraine have shown that this is not enough. We cannot just concentrate on what is cheaper. We have to think of the security of supplies. And that means diversify the sources of products that make the economy function well, lifting up the level of cost. That economic logic is not only appropriate, it is a must to follow. But we shouldn't go beyond. We shouldn't say, okay, we break the world into blocks. One works here, the other one works there, because the costs are very, very high. We calculated that just trade, limiting trade into 2 blocks, would chop $1.5 billion from global GDP year after year after year. If you tried to separate the U.S. and China. You separate them, there is a excessive cost. So the logic should be where, for security reasons, there has to be careful recalibration of supply chains, do it. But don't go beyond, don't go into benign areas of products that have no strategic significance, but they benefit the US consumer, they benefit the world economy. And this is what we are arguing for. Don't go in a direction in which this separation would make everybody poorer and the world less secure. We project it would go even further down towards the end of 2023, provided central banks stay the course. Our big worry is that with the economy slowing down globally, we are projecting global growth to go down to 2.7%, maybe even lower next year. Remember 2021, it was 6%, it dropped to 3.2 this year, 2022, and it will continue to drop down. If central banks get a cold foot and say, oh my God, growth is slowing down, let's slow down the fight against inflation, we risk. Hey, yeah, mami, Katrina, Georgina, one and a dime for Juma Conwan on a cocoboy, what they may be singing ada to a minor yensis pempinions as in ammonia bure, near Tim and Antia for the station for Emunia Buru, Kotoko de Treburo Pimping. Abusafo yɛmfa free IMF nsɛnsɛm no ho ne yɛmfa mo nkɔ apom de no mo mfa mo nkɔ COVID-19 no a entity ɛbɛtɔ so mpa FM nsɛmtwɛfa prono so kyerɛ sɛ sɔrea na ɛsɔreɛ abusuasɛm bɛka ahyɛ ne nso abɛn na wɔtwe mmienu mu anie ɛna bɛtɔ dwa sɛ Chinafoɔ no abi ɔmo man ne sɛ gya adwadifoɔ Ghanafoɔ ɛkɔ sɛ nneɛma fi wɔn bebrebe yi ɛbɛgu yɛ kurom yɛbɛtumi akɔfa nneɛma ɛde aba na ɔmo so a ɔwɔ ɔmo bɛfa bi free Ghana sɛ kɔ China no ɔmo atu saa na mo ne no mu a ɛna bɛtɔ dwa sɛ yade no kukura kukuru kɔsoro wɔ China abɔnten so no ɛnya asɛm ketewa nam so ma yɛne mo ka sɛ Ghana Airport Company mpanimfoɔ ɛde krataa ba bɛto dwa sɛ ɛfiri na ɛkɔ kotoka wiemhyɛ gyina bia sɛ wo ba hɔnom na sɛ ufiri China na ɛbɔ ɔma yi mu a ɛne test ɛne wedre ɛbɛwedre wansa na sɛ bɛma kwan amu awura ɔma yi mu a wawura ɛnya asɛm ketewa na abusua yɛnkɔ ɔma no so ne yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra yɛne Dr. Michael Owusu kwasibrone ka ne sɛ ɔyɛ virologist na ɔkɔ Kumasi Center for Collaborative Research a ayɛfɛ ne sɛ KCCR ɔyɛ panimpa baako hɔnom ne na enkodi nkɔmɔ ne ekobisa sɛ nkagya ne anim sɛ yawo wɔ vaccines nom ɛbɛbi so kra kɔ wɔ booster nom ne adeadea ne kɔba ne sɛ ne yare yi sa sɔre sɛ doc wotemen ka yɛ mo adwo ɛmo akɔ aba ɛbɛyɛ kase yi so mejo so mecha tiefo so nyina yɛ tiefo ɛgye so yɛ sa mo afishia pa so doc afi komra meto yɛ Doc, ni obia bebusa ne sɛ COVID-19 a yɛse ɛsɔre wɔ China, ɛsɔre wɔ mama bi so a ɛno nti no kotoka wiemhyɛ gyina bia mpadimfo de krata ba bonten ɛde nhyehyɛ foforo egu akwa mu no. Yɛbebusa sɛ nkenanke ya wɔ vaccine, yakwa ko booster nom ɛne adeade na fedi asɛm bio ɛne yɛse yare yi asa kukuru wɔ China, yɛde nhyehyɛ foforo egu akwa mu o kotoka yi. Abam say some way na nipa bebre busa say ba ne say na yare na sa pagya wo
China. So China ye kura yare by no the akotine power honum population does almost by 1.4 billion. Wom say nipa bebre our vaccine no. And so yes, I nipa bebre so or China omonya wo vaccine. Na COVID is eba wo China nyina na omo ne omo friend say COVID-19 zero policy. Almost zero policy no yeah na almost timid nhyehyɛ bi ato hɔ ma upia na wo hyɛ mask o mask a wo hyɛ make sure sɛ wo kɔtɔ aduane a wo hyɛ ɔmo ma nipa mpiepie mbɔ nkyinku ɔmo ma nipa nkɔ beaches nkɔ dandan ɔmo nti ɔmo de hyehyɛ yere kete to hɔ sɛ de ɛbɛyɛ a covid no emu ntrɛ anaasɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛgye nsɛm ɔmo ani so. Na mmom nansi ya no ti wɔ China na ɛyɛ mmeranteɛ mmebu no start sɛ ɔmo yɛ dede ɛwɔ kwan ho broni fa no protest sɛ ɔmo nte aseɛ sɛ aban no bɛyere mmara ketee sɛ kyinkyin a hyɛ mask kyinkyin a mempie nkɔyɛ party anaa menkɔyɛ nea ɛwɔ sɛ ɔyɛ nti wɔ mmerɛ a Chinafoɔ egya a egugu saa mmara yi mu no ama nipa bebree epie yɛ. Na nipa bebree nso na epie no bebree nso wɔ vaccine no ɛna bebree nso yɛ mpanyinfoɔ no mo anyi akɔ akyire nti ɛnum yɛ na ɛbɛn mi sɛ yareɛ no ɛsan etu atesi nti ɛka mɛ sɛ China kuro no yɛwɔ nipa bebree a na ɔmo nya encounter virus no eboni fɛn sɛ naive population a afe na ɔmo ahyia virus na afe deɛ virus no ɛni ɔmo edi paa ɛnu nti na ama yɛ hu nea yɛ hu yɛ asɛ yare na epagya ne mu paa ɛwɔ China obiara ɛbɔ kɔkɔ sɛ wɔ sɛ nyina ehwie na ankɔyɛ ade foforɔ ama yɛn so wɔ aman bebree so. Na doc mo de maso toto fam a saa yare we no a asɔre wɔ China no unse baako bae na yɛse yɛfrɛ no Omicron ɛna baako bi so foforɔ bi bae we no ne asa asɔre ɛyɛ de ahi bia mo de maso toto fam a ɛyɛ Omicron na Omicron no wakyekyɛ ni mu bebree kwa wakyekyɛ ni mu bɛyɛ megye di sɛ wɔbɛyɛ edu koraa na nea ɛyɛ common ebi di kan ba yɛfrɛ no sɛ BA 5.2 BA 5.2 no Ghana koraa no between July and December na ehu bi na mmom nea ɛwɔ China paa na ɛha adwene yɛfrɛ bi BF7 ɛna XBB ɛna BQ nti asɛ Omicron ne mma wawo mo ɛna ebinom etimi eti atise a edi akotene saa Ghana ha ye nisa BF7 XBB ɛna BQ ne nyanya bi nti na megye de sɛ pomdifo ɛde nhyehyɛ ɛto hɔ no kutuka sɛ de bɛyɛ a ye mbie yɛ borders no na manipa bebree mbɔ nkyinku mba ha na ɔmo mfa saa yɛ variant foforɔ a yɛ Omicron de bɛyɛ bi ɛma ɛnsa ma bɛha yɛ adwe nti megye de sɛ ɛhyɛ da kwan mu no yɛtokɔ so bi a ɛbɛboa wɔ kwan bi so na mmom yɛka wɔ nyinaa ne sɛ sɛdeɛ virus ne te no woyere wo bɔda so kete koraa ɛdɛn a kakra bɛwura mu nti vaccination ne adeɛ a ɛyɛ na de biara yɛbɔ ho dewu sɛ wowɔ hɔ na sɛ wowɔ bi a bɔmmɔden anda wɔ booster no nso wɔ booster yi a bɔmmɔden anda wɔ booster sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anye biara sɛ ebi bɛwura ɔman mu koraa mpo no a wudie mu bɛyɛ den na wɔtumi akɔ nti a sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛmfa wɔn ɛnto hɔ. ɛno na nka doc meka mba babusa sɛ so wo hwenhyehye a Ghana Health Service ɛne Ghana Airport Company mpanimfo de agu akwam okutuka wiemse gyina bia hɔ no mo no a virus yi mu yɛse woni nan woni nsa eni ade but wo yire sɛ de ya kwan bia obɛfa so de awura wo kurom no obɛfa so awura san hyehye wei ɛbɛboa yɛ ni sabre ya wo ma yɛ hu sɛ ne asɔre wɔ China yɛ foforɔ kra nyame ampata no bewura yɛ mayi mu a yɛsoso bia no soso ne ani ano vaccine CB anase vaccine we no a ebetimi abona to baby amaye vaccine we na etimi boa say your Omicron no anima ni bi okay vaccine na ya we wo vaccine na ebetimi aboa ma yare no nya bi krampo a embo wonto ho okay the same vaccine na ya we okay some vaccine ya timi kutia na ne meka ne say China kro no bebre ho no bebre wo vaccine nti wo hwe omo a ekum bebre ni yo omo a said vaccine omo wo bi ti na edi omo dita na kan share dia to share eto ho na ye wo so wo hwe covid aboy a enya de a wo ye mrade si ano kwan sama no mba o mem ntimi si ano kwan wo ye dan bi beba
na mmom woyɛ ne wo reduce impact ebi a sɛ ɔha na ɛba ube make sure say be emu du na ɔbɛnya kwan wuram sɛ edu wuram a ɛbɛma wo kwan ama watumi asosɔ ano kakra ama wate ano yaw no asɛ waba na brase na wotwɛn na sɛ ɔha ne apem ɛbɛwura mu prɛko pɛ a ɛbɛma nipa yare abom nipa yare bom nso ayaresabea kakra bi pɛ na ɛwɔ hɔ bebree kɔda hɔ na sɛ yɛnya doctorfoɔ nhwɛ ɔmo a ɛno na ɛyɛ ma nipa mu nti na megye de sɛ nhyɛ yɛde ato akɔm sɛ de bɛyɛ a ade biara sɛ ebi kora wuram a baako deɛ ɔsɔ ano a wobɛtumi ayɛ ho biribi na mmom bɛyɛ mpempem ɛbɛwuram prɛko a woanhwɛ a na ɔko no akɔ akɔyɛ de nti na nhyehyɛ ɛho hia sɛ at this time no yɛbɛtumi amake sure sɛ yɛde nneɛma atoto akɔm na atumi aboa yɛ nyinaa na doc yɛntumi mba ne koraa sɛ yɛma obia mfiri China ɛmɛwura yɛ ma mu saa bere a asa apagya se anaa oh Debbie ɛno deɛ woyɛ a na asɛ ɔman no ɔma w'ani ahaha dodo actually no ɛnyɛ China nkwa na ɛwɔ sɛ yɛde ani si ɔmo so ɛboɔ yɛ a yɛka sɛ ɔmo wɔ China ebi wɔ US ebi wɔ Europe ebi wɔ Canada ebi atrafa hɔ nyinaa nti me deɛ ɛka me nko a woyɛ policy bi saa na ɛnyɛ China nkwa na wobɛbi w'ani ahwɛ na mmom wɔwɔ vaccine koraa na sɛ wofiri US anaasɛ Europe anaa Canada kuro mu bi na wɔba Ghana ɛwɔ sɛ yɛ scientist o na make sure sɛ at least wokura bi a ɛbɛtumi asɔ ano sɛ wode w'ani si Chinafoɔ nko ara so sɛ ɔmo na asɛ sɛbi mmoa no ɔmode ba ɔman mu no woanhwɛ no yie a na yɛbia na w'ani yɛ ahahan na afei deɛ obia bɛfi sɛ bi a pɛ na wompɛ Chinafoɔ asɛm nti na wayere ho yere ketee sɛ wopɛ sɛ wosi ɔmo ano kwan na mmom aboa no sɛ da bi ɛka no ɛnim China ni ɛnim US ni ɛnim Canada ni nti woyɛ adeɛ a na wa make sure sɛ watrɛ wahyɛ mu sɛ da bɛyɛ a baabi a bɛfiri bia no wobɛtumi asɔ ano doc na neɛ Chinafoɔ ɛkɔ mu seesei no a yareɛ no sa sɔre ɛwɔ mo man ni mu no ɔman Ghana yɛbɛtumi akɔ bi mu anaa sɛ bɛba sɛ Ghana soso no yare no bɛtumi asɔre bum na ɛku nipa saa ɛwɔ ma yi mu anaa yɛbɛtumi akɔ bi mu oh wobusa me paa deɛ a mɛka sɛ mengyim de sɛ ɛbɛkɔ mu ɛfi sɛ ɛyɛ mmoa yi a ɛwɔ China Omicron na ne ma no bi Omicron ne ma no somewhere August yenya wave I think say fifth wave it is how money be a hɔ no ebi mako ebi ɛwɔ Ghana yɛde kan afɛm do da nti menyɛ sure sɛ ebe pagya ne mu sɛ deɛ pagya ne mu kane na ma nipa binom wu yɛ kɔda yaresabea no aka me ayɛ sɛ yɛwidie mu ne vaccines a yɛawɔ no yɛtumi gyina Omicron na no kyɛn bia ama ni bia afi na bia ɔmo kɔ so ahyia sa variant we na mmom de bia ɛka sɛ virus we no wontumi ɛnte n'ase amere ne abere nyinaa no otumi dane ne ho kɔyɛ ade foforɔ nti sɛ ɛkɔ so ayɛ te sɛ Omicron yɛ ade a ebia na ɛtumi asɔ na mmom ɛkɔ dane kɔkɔyɛ ade foforɔ a yɛnhu bi da wanhwɛ yie a na ɛde deɛ ani ahahan nti na amere ne abere bia no ɛwɔ sɛ ɔhwɛ ho yie na wobɔ ho ban sɛ de bɛyɛ a kame sɛ ɔdane akɔyɛ abo afoforɔ a take you by surprise ɛmu bɔtumi agyina no ɛde so nkonim doc yɛda se papa ne wadagye a wanya ma yɛ anwummere yi yɛde wobɛsia na agya yareɛ yi ho nkɔmmɔ yi deɛ wɔn ne tua sɛ asa asɔre sɛ deɛ da bia bɛdwa wasom nti bibia ni so yɛbɛsa aba wo nkyɛn na wakyerɛkyerɛ yɛn kakra yɛda se ɛne wadagye a wanya ma yɛ anwummere wae for Dr. Michael Owusu a virologist at Kumasi Center for Collaborative Research here. Kwame Nkrumah Suapom ne yɛkɔ ne nkyɛn ɛne no ɛkɔkɔdi nkɔmmɔ no. Yeah, to akasi abone so National Union of Ghana Student Nixfo and wɔn de kɔkɔbɔ ɛma sɛ mrasebedwafo akɔgye atum sɛ aban ne so apa wodoɔ wɔn mo boa wodoɔ a yɛtua no ɛmu nkyɛmu no dunum ɛne yɛmfa nto so titu afie wuranom bi wɔn ma wɔn adwen sɛ ɛbɛfa saa asɛmu atotum atwa meneboɔ ɛde agyegye wɔn mu sika Owura Dennis Apia Labia Mpofo ya oyɛ president edime koya no pɛ wɔ bra na wɔn ahia wadubu akye tena dwamu na wɔn ma wiase nyina dache ɛne yɛ frɛ na wɔka sɛ no kuretrodo binom twatwa meneboɔ pa na wɔn nkuratuo nkurasekan wɔn bɛfa mmara no so akwatia santumu kakraka wɔn de ɛbɛyi Shibu fiti nkyɛn a bɛtɔ yɛne siku mpanyinfoɔ ne aban nkyɛn a ɛpati fi mmara na yɛn sama yɛ karakter ni sɛ aban ɛto fit mu afiri anaasɛ ni sɛ universities ahodoɔ no ɔto fit mu afiri ɛbɛsi mpɛmpɛn so a parliament ɛde ba asɛ universities
before the person won't about 50 to 70%. Any don't make my say, so that they are a school for no, ya won't toy anything they are two very force that you on what in 70% increment and 15% increment. That is 15% increment. And I'm a student. Don't leave to me about that 15% increment. Again, at a school for Kabumku, Naka, teacher, and the teaching, and I said, but after in Komota Canada, say, okay, yes, get the 15% and 15% in the age instead of enough to company for better or exit Ghana school for it. Okay. So, I know how down. Everyone is universities when you only believe on one or actually, so charge up 15%, yeah, element. Asama very marama yin, property coin so more than that. And only a chin Ghana, buying Ghana to 5 years to say, yes, Semra, the Kudia, we broom right the end. So, if you're a Shama, universities in Follow. Head of street as here. Now what do yeah, certain can say, back on the say, you really didn't pay free and I said school team paying free. I had it. Or by give abro that amount. Yet also you always our corporate excuse Biaba. I need to use so the charges to go for illegal and unapproved fee. Opa, yes, the kind of say, University of Ghana and some kind of other trouble on General and say 2019. Let's talk to fee to me. A man to me, I can't know. Indeed, they say, almost the start 2019 to no man to ever track to radio. After what to I feel to be. And I do my Ghana a school is your point, bring for Ghana food. If you wait, I can make you mention I go so, but we need international and both a 5 year minister. Was saying both of a share as soon as possible. What are sending a look to the Fibrenova stop it with unapproved charges as well as university, UCC, you have anyone else to come here, school for you. Now we are na Professor Kwaku Mensah auto. Ya only a Vice Chancellor, the University of Professional Studies in Crime. One also can say BSA was sre adrebre emra mebunu na semi empenifo so be found. School fees no. I say we share public schools now. One more every power now in Tanka Assembly because one more every. Say for the past 3 years, Parliament never allowed any public university to increase their fees. Now, Sisiano, public schools to do one each year rents. They do a crowd one more. Never be one more year. And see, inflation last year inflation costs affecting your operations and the parliament are approving some rates, basic rates, not beyond 15%, and not and schools. But yeah, UPS it says the House of Finance, I quite fast finance here strong cry. Provides a Chancellor, Professor Kwaku Mensah. And I attend and came. Now, was your mind here? Do watch it and I see a number we are singing at you. What the HB Jumedia so some perfume, some TV so no. And so, or was so calling him. And if you rough war, or more edu or mufie, and I saw more hostels, or coming commercial pomo, echo couldn't command a dodo nature say, and Quadano Maso Diu, dodo now to us or dear Bordia, bon Samson so abo most wash or modin. And I say, and Kwadani in Pefe, say hostels ni bi on moi, a bon wo form, e be a bet 30 million, e be a 25 million, e be a bet 20 million. No, akwa chan to ratch any ma me say, Sani and nebo for 20 million, 25 ni 30 million, no, asa, waba wenye bi, na ka 80 million, 100 million. 70 million, any 60 million, dear. Bataya, Nebeko University, Eja wonko bida. I am sincere, or here na the banana baby and Fanity and to no aquaco pebusia, no the babitua says he can't Dano wa bra, and yes, sanity. And to Reverend Doctor Akwasi Usu be one day president at the hostels, and what coming commercial poning na, or Monkabomuku and nine, on your mind here do what you didn't command or paya, or chesse, and Kwadani biasu or ding, nan kontompo, and a nabaraba samwa. Omo kadechro omo ma me no omo papa nom ane ya nempempi omo mukoko gina bebia omo gina na ya na manfa dwen omo se hostels no ne boarding ebroso no association and I won't say
my woman, freedom of association. Members of association, yet then a cost abros 10%. Oh, okay. A full more. Meaning, we sell one bed, 8,000. I am Wabra, yet then a from a near master. I didn't just. Students, we need to the parents a reality. The minimum so catch parents, and the minimum parents also quite also positive check to a moment celebrate. One look at a catch parents, you say, which I am, the boy nearly the year available 8,000 a bed. They catch you at the 8 year home, so but one young member of the association. And yet, association members need the and the cost. The new ones now air any air, the aircon near the idea. Students now all that you need is a space out of that baby of edition. But that's what the students are looking for. I say association what is it? Empty sacra. The new ones now abandoned. Maybe but could be only making air conditioning room, but 8,000 cities a bed. Yes, a room, 8,000 cities a bed. I mean, no passage to say, and why, maybe dear. 2,000 years. Parents will be missing, but whom we know the enemy so, but maybe no Oma dear. But students now ever be challenging 8,000 I am 2,000 any. Okay. You university, Department of Students Affairs. So those, they normally a year prices in crown. You need invest in the success. Your prices, you need invest in the success. Now, they don't belong to this association. And then you can't force them. They will be a force. You invite you on some meetings near the other. No fair prices now. One thing, you see at the nature. And they can't take the prices up. I was your phone to Reverend Dr. Kwesi Wusu B and a year president. Hostels a hodwa and welcome in Krumesi upon Munina. Or Mufira for no one year president. Do man on watches away and could any one more. One him say, Yea. Be a Ugos Yadia, or air condition. Ah, Raddy. No, see, what can you now about and snow? Mamma, me a toy. Good day. Yeah. A baby, caca. Yo, you find a forestation. And so ya Juma bandy by Yan, Sabre, Mabuni, green about Ramua. Yedria, na I see ni pabe brubes and Pimaduni, Busumi Drumwa, Catwanitia Catetri, ya banner the one muka. Nyadi abani Tracy, eh, Amanquati and I bribi or Yana den Cadreba. Eh, Nabanu Sunyang, we were once in a den Cadreba and Isicano Bedatria. One so fra bujina ponso ada tara momo na ye se emabunu no amunchem wadi okron enyina ya MPP police station executive no bi se na enye sam bo amaban ne entua mo kanka de abiem na wom na sam Reverend Clement Asare president edi mekuei wojina man so papa awrade asum dwen kan enkan so mami na de di kan ampa sam mukuei ana se emabunu no amunchem wadi okron nyina ya MPP police station executive mami ye no kre ni amfa kan nchaban ye sam bo amaban say what for your juma say uchienka na when wa ha be pa na de abremo say yentua yi how no de ma me meche watie fo nyina how no de ye shede nim abi potia how no free sense a free 2018 you say John if edi adwuma ba ye ya fasa amane we mu ma ye say John ya meto ne nsa frɛ no ema ye allocate eso aba be take over Sadi na ekoso enti ye gina ho a ye ntiase enu nti ana ye pese penifo ba abonten to be kirem ye ntia youth na frustration sadi we ekoso be bia e be ba boso me beso no nya de sikati ni ba wono nkofo nyina ye adwuma na e be tie obi kana wo de youth na frustration for dem de ma because you see nyina ye youth employment there community police for Sikaba. Head for Sikaba. And then the youth na frustration for Kwade. He said, Ye Kasa, you did there, no bit your barco. And they hire Nami. Mududuei, any Sika bani Triamamono. Ade Makatiano Soson. And Nutina Mekana Kwakamu Emma, Musu said the Antinus Canoma. Mammy, a Catiano, you will be junior high school. 400 cities. Anna, well, we could have diploma in HND, also your mouth 700 cities. Ah, Inti, Nagase, and Yakets Yakasivia.
na da adwuma no mokodua nnua no a mo wo territory graduate ni gyina ha na ifo no so benji so fo so gyina ha ndichemu wo mu ye supervisor and ye wo field assistant na che so obi ampo ni wa enfa no so obeje 1000 there be mame obi anu a wo je 3000 na mususu se die na emmasika no mma no mame adwuma no nim se adwuma na gu a de esra ban ne se on de ontua yenka na on kan se adwuma na gu because adwuma no obi ani ho no ma o ka bibi kire ye gi se afi be so ma ban na be green Ghana na afi de yehu se yehu hia no abefre ye green Ghana ni wie ya eno ano no on hwe kire kwan bio nanso akatue esi otua yenka ema green Ghana ye atwamu ebisi se emeri ifiri February ebi apima the same na me no kase ma me nya de esi atua yenka enso green Ghana no ye adwumaden a ye ne eboa ma adwumade ni nyina akọ esi akubusa minister bi say onko kire ba bi edua nnua na ba akọ ebi si himpo a onhunu bi say ye frustration for ne ko kire ba bi ewo minister abugina po ma bonu prum wasesai mame bi ko ne nchen June busome no bi ko no kan ya ne say yankoto no mu do ankra wode ma ya ne say omugusu omu pesika o finance ministry omo hye yembo say misa ko finance ministry amo mo ka say onya busome me yensa omo de be ma ye mame ya ne say me no ka say tomu amamo mame free February be me say emre kokora ni ho aba na adwuma no ni nyina mu de kọ chinchina atwan adwuma no de ntia ye say wo fie ni say green Ghana ni twamu a omo hwe akira kwan bio enti nyina ye say green Ghana ni twa no mo hwe akira kwan bio dia ye say green Ghana ye nim si ye beto aso na ye nto aso bi so wonke ye nim si ye beto aso ga say me no nkan say egu akwan ma ye to aso but say no de enje bia ma ye nhya ase say ye share Roberts na ye nazi no nim say green Ghana na e maso enti de ye sa ban ni say ye nsika na ye wono ho no ontua ma ye na say nsuo ne beton a ye fa nkoton na asumdwe bra na we nyina echi green Ghana na eba na ye san frem a mobekọ se green Ghana na eba na se ye ntia ye nka anya de se ye besa akobio monko yenko because the kan ye nbu ye ntia ye nka na manya adwuma foforo ya mo ye ye nya adwuma bia timu ofia ya mo feel mo he TV no mo ne ade a isika na ye twan se de na radio tie uti radio any TV he because ubusiani bia ufie rent nim se wo ye adwuma obeje ne rent free ho ubetia light bill ni nyina so ema na faso bia you faso bia wo ye so say ye adwuma makoye police station executive munum se mu ye se so asem wa mo expose ma ban no ama na ye unpopular bi say ase mo ya ye atuatefuo bi say ye saa na say 90% na ye police station executive no na say ye saa na say otua sika na ebe ma omo so omo achi no omo nya executive no so nya akonya no omo so nya omonya arishemu wa ban ne mu fientisike betua ontia bosome na ye no because time dia you prepare time sheet the time sheet e wo hormonim the number of month a time sheet wo ho the mo fa no maye every June na modern call minister no no munya nko ho bi yenko ho bi ani esache na afefufure mu ma ya madwen se mo besan akọ afefufure afi ne ya chance dey release na ba okay nti ye show monim ti antihwe be by 15th of this month and the omoti ase any demonstration picketing you see deciding the tuna kwemma Reverend Clement Asari president yada sibebre anwumre ni wada age Sompa hwefo ne atifo yes me da se mam ye wure wo ye president de ma members youth na forestation o my Ghana ena mankwatia wo na den kadene ba sabre ene Amza for Yeguso Sompa 93.1 FM yanwumre no nsia kase na nsan ba bia wo bia na Yeguso a ye de mamo style bia no wadwenche no nsusu e fa beka ho wabra o ka ho we social media platforms awodo no nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia ono ma Yeguso a ye beka se mamo ye bekenkan e de amamo ye ka mo se kase every Sompa 93.1 FM so e
Kumase ene ne mpatamu no ebebu mfumpa atwa pesa dada no ho ayiachia akofa Sompa 98.9 FM so ewusunyan ene ne nkwado yanto akase no so ne mfam free youth in a forestation omon sensemi ho ne mfam nkokwa abere Easter baton pesua so cray friend say eye dumakwai na ebusua kro wei omode omafa to omo sese eja kakran kwabena labor say yesuku a no mode kwabena labor no a no mode esi say ya yasabi a kwabena labor no a no mode esi enzuo susu a no mode kwabena labor no a aye ho adwuma na we susu omafa to omo so sa fidie community center no mbekukuru ede esi wono mo a kwabena labor ye omo tonsa efra dofo omo nsem wobie omo efrim potem hono ne ade a and I'm so Penny Thomas also sechi yo wa kontum omo tonsa frɛ ne seja omo besi community center ide womra no me so omo sene mebo no mu kakra no no so sesan so wa kontum nti no ne nua kuma akomia boaten sechi na ekosi na namu ena okọ ekoboa na nanom ne adehye a ewon potem hono na otu omofo se kwabena leba no so mu de du omanimu a ewom se mpempi aban ena oso de mpuntu obade na so adehye ne se no mafa to omo so se mpuntu ade bia no womo ade kwabena leba be pia ne kakra no so ma ne du omanimu kan a on be ko omanim pa wa brabom enso bia obetimi aye ene se bia ye sidan bia uti ko so adwa bia uti bi block adwa ni na ye pan ya fa so adwa o man e mo man man na ho for the president kan na o ke so na o ka se ko ko ye o to fa mu di future of my boy aye ne anamo e betu ne ana bemma atrima yo fa se no ye ma ene o ma aka o so ebe mu ana ti e ko ani pan fo o mo ko e de ma do mo pan so o mo ko e ko da no e de de di do mo chi itama ana mo sini e kasa na wo ka a lot of development nimre so apa no ana he fo so tele da ma ba so na wo de ma pa ni a na e se o de ahoma ho a na o de boa na o support to the bia e ba so e wo man e lu ti na e me tomato wo ta cha ni mi apa ni me no ma ya ma bi say e be be ma ba ga tra me say so na to say jam ma ho de mu say ya dia am ya dia you say ya dia Abusuancho opani akomi aboaten sechi adodo na sanmane se captain siasia a ninua nimpo ni opani Thomas osu sechi a owa kwantuo mu a dwumakwa de hye to nsafre no nti wentimi anko mokosi na nam ne yete ne nka no na kwabena adu yo no soso ebesi won re popropo anemu o dwumadi na se esoso ede kakra sei so ninua pani ni chairman osu sechi na ninua pani sane kura na nti yeboa na omu nyina akodi akwantu na omotumi se memra megina omanem yenye bibia se obetna so be se 19 to 20 years ni enuma bebre a chese ohwe a chip compound kwan a yayi ne kromu ase first na sabiu tetewo hwitim ni bi na ne yekoso ni oba KVIP ebi wa etira na wahai ebi nso wo etire do ho aho niema bebre police station yasibi na evi enkane a ne wo kromu ase no na oba bi kakra bi sese ni ya twetwim ma yensuo kura no kurumu ase enye kurukase bia nso ye ka bom a ye pipe be se 10 na ase more than 10 ni nyina ye oba ye mpuntu dwuma odi ase na niso ti ya ye sa na ma we nyina na e wo se ehunu se be bia ya na ye yi na se program no ya de bia ya na e ha adwene e ho nso nti okoji asase a wo ye ne se ho de emfanye community center se kuro no e ko nanim eniyeme hia amse kurukase mu nyina wo mu nyina no e bia ba kuro yi mu nti no na atwa se ye ya de bia betimi so aboa kuro yi nyina Abusuana na kwabena du soso ne yete ne nka ne nyina ye se beye na dumakwa ne mpotamu befa ne ntuma papa fra ene ma wo mo edi se dwuma ye ode ne munyam ekokota ekire no yagusuada ye wo anwumre no sia kase bono emo wo me process ahene Dr. Kufu Dampare en wo kasai se wo nyankrum pon bra wo de am wo dasani bi asasi so no obi bia de ne wo a wo ba wo no obetumi age obi de afri ne nsem wo de asam itudwa na no 31st wo bra no ne na mu a kopie mu Assemblies of God New Spring ya so dem na no wo kasa se wo nyankrum pon a ono wa bo ede wo hyebra hye wo nsem wo betran ye ha en obi a wo ba wo no so obechimu nsaje afru nsem enye no kore wo so onipa biada de onamu asase so no ye niema ni nyina da keka bomu na ba bewie wiye se de kyoro ne ka se enu se wona edro nyankropot asefo niema nyina da bedi aboa na wie ni etiti no won mo nam ne tinu pofo te se ye nom wa frɛ ye no wo se emfa sa pepepe nhye ne tirim na ne se wo ka sei boe sema no a na papa Dampare afi etwa mu
ɛna asafo bi nwe ne se kyerɛ no so wɔ no ho ante krase ɛna wɔbɛhyehyɛ mmara de amadiifoɔ si ɛba bɛdi buro nyɛn mo mo mɛto murum ɛmɛka so mɛsi bewu kɔtakyi bewu hwibonto bewu yadoto bewu botuo pamsɛn ɛne ne mɛ bewu bi adanie wɔsɔfo wusu bɛmpa ne na jagezi na ara asɛm yi wɔn gye nyini mu ɛne na jagezi kora bɛka sɛ no wahu saa IGP bi yɛaworɔ ne n'ase mpaboa ne nso ɔman no yɛ yɛmpɛ nokorɛ nyɛ Ghana. From my brother who told you what we all have to do to take our country to the next level. I want also to assure you that individually be convinced in your heart and with your mind that nobody born of a man or a woman can alter your destiny. When that happens, then there's no God. What it means is that God, who is destining you for something, can just sit down and look and allow a human being to change that thing. Just imagine that. So whatever you go through, they are all calculated in order for your destiny to be accomplished. So don't give up. And remember this. Anytime you are going through anything, remember that God is preparing all that together for your destiny to be accomplished. Because on sign, and that is the song we want to leave with you. So please. Papa o me prosisa hene Dr. Kufu dampare no woto nwomro da so yo nyame won sa kira da wo so nipa wo hyebre wo tumfo nyankropo proposi prempa obudu ponko mu wo de be ma wo Bayfo ben a ba wo no twea adwonso agu no sokora tumi nyi friends ya to so eguso de mu gina bamba won sensem ya ne mfam nkomra sbegye ne wo mra sbegye fie mu ma de se omu asema nso ene ne mpotam epo mantem na tena ye na honorable George Kwame Aboagye se be na bamba won sensem begire nchen na gya ne na so kire ben se subontem koku e wo epo mantem ne asema so ne mpotam ntino o de afidie titafo moto sakri bi akwa akodoma posifo a e wo mpotam na abusua yekoti bese for professional concern kwabna nya akon eno de nani edi ekire na amane a wode ebre mre oni ono abudi nkomo eni nimno me kasa no me kan oze yate ho afri odan ho awo fa no aban mu district assembly ye district assembly but the ban police a yeni da ho show dance municipal police no ntani eguso bobo ho sane be ya yebetimi yate ho so ne anya police district police headquarters awo ha nti mene mpanifo no bi kasa no na kyesa ade ehia omo ye omo movement awo district mu nti me hu se me district mu police stations mi ensa wa ha nti na hu be hia se police stations mi ensa no meboa ba bia moto na omo de aye omo adwuma no because omo so omo ha itimi from se e bia fa docket bi bre oda eno sa na se okofo trotro wo ha ni afrese nipa police for me enu momodian na momra dance sia ayeso okofo trotro ti hwe ni nyina na emoa the present situation de ba no nti ne ba se animanimi mepe afidie a omo betimi de aye omo rounds awo sa district mu unse misa won krankitinkitinkitinkitin bebre ebi wo ha omo koho akwa chi obi ana ekotie de ekoso ana eko investigation bi a omutimi duru ba bi de aka na ka nko ombe nante nti ni nyina no na hu hia se moto mom na betimi ayesa adwuma no abusuanti se be na posifo wa asema so ne mpotam beba adwuma yiye nti ne ma honorable George Kwame Aboagye de sa niam we kokodom wunum na post commander owo da division ACP Reverend Andani Ameya ososo je niam yi e de aseda PSC koma honorable pa na eya abanya dia onhwesu yiye onu ani dia obehwesu yiye eno na ebo Ghana mine from no sense eduru ba bia ade bia nka ese di mfiedu no obehwe ebedi 3 years na nipa na ase no enso no dia di otimi hwe so mfie petepe mesra mo Ghana fo nyina mo maye mo asa mo se ye politicians say ye NDC MPP o mo fix Ghana. Ghanaians should fix themselves first.
President be obebaso aban bi obebaso bia no. Nipa no relatively comparatively omo yeketuwa bi. Sesia na nando oye mampeni his excellence. Said the DC kwankwa chicken no nja kan brofu bi ya ntini bi e kan say omo commission nsu bi wo mi krom ya we say as Dr. Kwame Nkrumah cannot divisible himself into two equal parts. Therefore, I'm standing in the feet of Dr. Kwame Nkrumah to open this Yamfo pipe. I say open. No more yes. Yeura Akufado. Don't mean Cheni Mumbi Numpo. Na Yemi and San 9. Now, Podi Anfani said 16 regions, no. Beyond Yanefaba. And Yang as a Sabre, yes, Edim Raso. Namra. A war of a mammo, yet media Juma. Abusuanti Achimda Divisional Police Commander ACP Reverend Adani Amiyao eno no so yete nka no. Ye free Adani Amiyao de ani e kwadrobonso wo hene a wo wasechira Fran Prince na nadan kwaju binsia wa wodi kan na de kokobo e de ma Agogo District Police Commander ye wuro usu bempa se wonya se wode ne peso aso hwede no na sechira Fran Prince Commander no ehye kumawu ase ti wonti bi da se commander kan ho an watwe atubrama ne nam wakuma nantwie wose ade a wo yen betu akofa nwenne e de aba nantwikafo na nanom akuafo no ntem nam so mo friends and trofo nhia mu e ma na nadwamena dan kwa adwabe nsia de ato regional minister Ewra Samuel Semensa process ayin akufu dan pare so wo nyina da mampani na ada kwa akufu ade wo mlemu o na de ne emekeka kro no wo mo mane nyi guguro ansan wo mabam na kuafo nso hu se obi ayemwa nso yere ayemwa no yobi adwapade afo nso yobi adwapade se ko se obi afuo no wantue ka ye bechew saa nso na se ozo kokum na ntue no wantue ka wo so obedem ofa bebre fa so akodem wono so a afi be so no omda ye wona adwuma se obode na twikum no omde bobra no omunyai ebirum akaba wa hwe ya wo de eso mu ana ukojeli a wonsa enyere ema obi antwe no nyere efiri ho flani ni akuafo ntokwa no atwam se da sumbiesem na ayede aba ofisa mre ko no wo aboa be se wade bia no tutubirika bra government police station mmidi so tuma sam na America no na yenkope flani fo se yenya wo mo a ye mra ya ye ne se mo nantwibuo ho na mo nantwi eti ho no mo na mbetue ka flani fo na je ato na wo flani nso so a nantwi ho ba be fra mo die ni mo no ma ya so enti wo ma ya so enti no mo din samone kwa wo na ba ye dey mbetue ka ago commander ma district mekum nantwi bio so ire bisa wo pa dia na e kon na wo de ye dey e ba meja flani fo mo de sie ni na de be sie si ti o su bempa twa wo free sa na mo na wutuo no se wo ba ye district mekum nantwi no o mra no ma agogo ma search from place so agogo district ho kise reinforcement aba na regional commander aka say kodobonso na ekoba ana search from place commander na aka say ye hia omwo anu ayere waba to me bia ni wo say usan me commander ho na usan kodobonso police station ho na oba bekum na mpere ye dey eko the futu amede ma wo no se wan dia na percent okwa na eba Mr. Regional Commander, Mr. IGP, and the Ghana by on two or Ghana by one, and some random idea no more enter. Command all year no. The Muntuno, the first will be in your day, Emra. No for so. A four say, dear men, your day, Mimpe, the first will give Bra, no minute. Another was any. Mejaisa, and there as will be a day. Abba, none of us will be out in your day. 1 year. Yo, na, just another walk on friendly for some mutuamful. So me dia nantwie ba ka na ye kamro fo ahura gira kokoso no na wo wie ye pe na anantwie wura nom ya wonum so o mansi ni mudiodi o manim shaibu salifu friend teacher na nkwase wono so kasa esa asem no wono ana de koto nananom ne aprosifu anim so owura usu bempa kwan ya wonam so no emwa kora won ne DC Suleiman Hamidu wo mkuma anantwie nom de abadwuma betom na no bra na mi wo wa na de bonsu Hamidu hine nkola friend say omo wa no mo say ka ba mi no police for on ba ya mawuro bush no mo kukum no fi omo ti ya ne pan mo to murka ko ya agogo commander en nkrofo na ekukum no fi no mo so say DNT na ba sa o say the bonso di na odi mo ba na wo mo de enu an say wo ba ka je say mo ko no mko pam na fi man che wo so ba no na fi no kuma no mko no to fo ma na omo wa police for be 3 wo na fi to fo ma no ma twene mini to fo no ma twene mini da na fi o mo kum no ada no omo 50 omo say adi case omo di kia be sa na bae no se na me ma boys ni bi agi me phone na boys so agi me phone kan say mko video niem
deɛ ɛkɔ so no commander no ayɛ wɔgye phone ne nyinaa sɛ ɔmo delete deɛ video ne nyinaa ama ada no ɔmo delete ne nyinaa yɛba akyire no me di the police for because asɛm no baayɛ miss frɛ commander ɛwɔ kumawo wɔn na ɛhwɛ de bɛ so ɛbu sɛ ɛsɛ commander deɛ ɛkɔ so wɔ ami de ne o na onim bibia na ɔsɛ di ana ɛkɔ so me sɛ yɛsɛ police for ɛfrɛ agogo a ɛkukum na nwie ɛwɔ ami de ɔsɛ me nim bibia o teacher na nkwase o ya wonu gine mu ade hye wa fram place ya wonu anantwie wo mu kuo wono da wonom ano abza for yemfam free eye drobon so ne mpotemu ne yemfam mra yemfam free police nsem so yemfam corporates mu kakra na busua omo ne tuase ekokodi bronya ene bronya ne mu nsem de bebrebe akwama ye koye emu nsem bebrebe ye ba betwero ede amamo na bronya ne mu an ye kote ye se osono krokro mpipi amanjoko ni titire ni a owa santemantema se benada ntwibosi ako a dodo na friend se chama wuntumi num akwa party wo golden tulip na party no mokokọ ye no omo ye de ma vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ema santimantema se MPP amanyoko no chairman fo nyina akwase bi no mokọ no mu nyina akọhye bo se kwan bia so afi NPP amanyoko no bebo mo ho no makwa akoto ba akwa yi ni obe Frank Atufo ede amanyoko no fisa mama no tua se mampani na dan kwa akufo de nyade a obetimi akobiewu na omo chairman fo no she vice president bo se kwan bia so omo de omo ba nyina ema no no mato ede ama vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na busuade ye koso golden tulip a ekuku dam arampema sie du empenimfo a yeso mabodwusam nwitu adonko enyinara ewan pipi amanyoko mu okumase ni asantema sei ekọ ase bi ma wuntumi ehyebo se kwan bia so ene omoto abade ama vice president yenkoti kakra ni emedi nkomo ewa amanyoko nim Tiwaye titire ni man pipi amanyoko wa santimantema se benada ntwibosi akwa dodo no a esanma ne se chema wuntumi ne yete ne nka one ne dom MPP chairman fo a wa santimantema se nyinara ema MPC kura kwase emenhu kura no mi hono abojon kuma mrase gani o mrase ge fiem ema de so mo adjuso abaton pesu aso mi hunu wase ena Steven amo astekanom ne ade num nyina kwase na omo so o matudin se BMW Bawumia must win. BMW Bawumia must win. Na yankwa omano so mra na mene opani Joseph Amua ekwa kodin komo papa yi opani alankojo chemate campaign team no udi muntintimai pa beka ne sa santimantama se de wono ande kura no yenkone ne nkodin komo se sa de we yesie omo ni se ni opani Joseph Amua ye mo adwo emo afisia pa Mr. Papa Dodo na friend say Mr. Amua Love Enterprise. Mr. Amua Love Enterprise. Ana Dodo no a enim say ye de e friend no. Party ni de me no me de me ko di konkonsa sensem twere ni. Mr. Amua ye mo official po. Buja for ehwesi e benya Mr. Amua Love Enterprise wa mano so de ne na kwa kodin koma fa asemi won se wo mo alanchematen team no asemi wo mo esom se na matete se ye se aland de no matudin se afa dabi on de ne AFA afa ena Bawumia de ne BMW party Bawumia ho Bawumia ho
Baabia oho. Ah. No bro nyenye Kumasi no bedi no. Na ala nsusu bedi bro nya no Kumasi. Ala nsusu bedi bro nya no Kumasi. Mama ni Mr. Amu ani nkomo. Mr. Amu a me mo afisi apa. I think Me gidi se wo ho ye. Ye de radiase. Mr. Amu ani ye course wo Kumasi. Ene golden tuli bro nya yi. Emra wuntumi ene MPP. Chairman and was Antama say any MPs, Ecosia Vice President, SN Bo, BMW no, Matiana. Oh, yati, the BMW. I mean, what it means. Almost say, as I just said, Baumia must win. Oh, that. Almost say, as I just said, Baumia must win. Okay. BMW, car BMW no more can I say because car BMW they need relevant crowd Ghana give that. And this is Twitter me boss again no. Happy I say. And now I say overcome this say and now when no na koye sabe no matter you say chamon to me na dey no. Na ai sa na yeso so yetete no. Ehon na hwehwe maso kakra che say ka ono a wo ye party no chama o ha no dey. Bibisa enye won esenka odi enimo because party one in share no say enye me open campaign and two say we be say wo ye penina party no share bia ba contestants e be contesting na no mo na mo be share mo na mo be kire de be ko ha de be hwe we say na say wo say take side dia so that say referee was high player basa emwa na sadie no ede emma angofo enya yaudi o party no wo mu tie sabi party no ade ba ko ase tie ase no say enye delegates na to aba no ko na ma party na wani o so delegates na to aba wi a eni pa no on be so mu a o mo be to aba na ma ya me ya woni no se o ya de na se edu o ma be mu a ala o mbufu a Odu onu ankoto aba na etetie. Nti be sire no pa se sa de no de onyai. Edi party heads now one can so good. National executive se be ya omu frɛ no na wutwi n'anim ana omu punish no because why be da aboma caution no. Do ya de na caution wa e je se nye bi we bi ma the next one no sanction and as a punishment. You must be called to punish. Na oma sanity ba party. Yes sir, umbu party. So you back a bi na service bi manya party ke bi. Na Mr. Amwa. Mr. Amwa mo Alan campaign team no se bibi say sisa no a emu mabam ha mo. Emu ya bam kra ya come there and any abrio. You mo mo di ame no. Okay. Dance you to ya de come there. So ya de any abre. Enye mo mo di ame na mo tesoro. No ba o hwe man do. Umu obi afu. No mo fu nya e come fu. Yo. Ya de nya ho de Yo. Grassroots now omo ye for power. Woman no money abre because so party wa ben mu a. The party e dre. The party is at twice break 8 now. I don't know grassroots no Pierre to me, Sebi, Enya, Bibi Kakana, and I said, Obetiman say, Ampa, my joining party MPP, now managing your party member. Yeah, delegate. And now they are all year, they will put them and the partner for opposition. I'm the demon. Bizamwa mate yedase yebeto aso china no pa yedase pa no adaja wanyama yenwumre bibia ni a yebesa abo apini obi why yedase abuzan for Mr. Amu Love Enterprise ne ko ne nchen papa yi opani alankojo chemate campaign team asante bantema say meka so ono a ene sini nanso a wokuram eboje ne mo dendede nti ye si bro nyanemu a amanfo chese chema untumi ye party ema vice president MPP MP se wokumase ene chairman fo nyina kwahye bose ombetoma vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia o master to crowd social media BMW Bawumia must win no and I almost say afa AFA Aland any here Canada Japan so the end say
Any mente. Any mente. Actually, if you're more, you know, a bad boom. A articulator. Will be cheer fire. No bad day. Boom. Bad day. Yɛmfɛnsi na 5G ni yɛda ɔma seɛ vima yɛde bɛkan news yi nyinaa ɔmo de ma yɛn ɔmo ma yɛn energy if it's a 5G ɛyɛ drink bi a ginseng wom green tea wom grapefruit wom ɛna grapes na bi so ɛwɔ mu ɛyɛ non alcoholic obi atimi nom bi ɛyɛ purely herbal so te ase ah okwa sɛsɛ wo ba enyumre unum bi ya ma bi ɛne ayi bi ba akoma me yɛne yɛnkɔ ɛsɔre ɛfosuo ma ba kekan ne ɛnsɔre na wonum bi yɛ bɛyi wanum bi wayɛ yukɔ bi akɔ yi ɔka mu wodi ane megisi hɔ adeɛ ne deɛ yɛ na sɛ bɛyɛ ɛbɛma bi anom no ɛno nso yɛ ɛyɛ correct na nso sɛ bɛyɛ wobɛnya kakra gu mu ne mu nom baako ɛyɛ na ɛyɛ masa yɛde wafi nsuo na ɛno anadwo mo bie bi nom o ɛma nso mo nom ɛma yɛn nso yɛtumi yɛ sexual libido no arousement wo ama sɛ mede fɛsim na I was out maybe to Atonia from 0246270221 0246270221 5G energy drink and 1 year come for the amount. Miso fruit drink. I go say so more per kwan so den so minwe. And no year come for a pipa passe tenkon. And ya wono mu anu a che aduane emu odu ye wo orange, mango, grapes, apple, melons, and afe pineapple. Ya unu bi etumi ebo ye pa ma oda sene no nipadua ne hye ye kama so edema wo betumi aba so mpafia betu bi akoton gibigu fridge mu koda be bi school fa bi hye lunch box no fre 0246270221 ekoba system premo wa ba wuro makoda ketua yi wo mo ba ne de asem pani padwumadi ofosio be ma omna samoa eni wo sofo be ha nani na eyinsu dia wo dia be tofia kwa wewe yo no ase ehire Tayasisi de kwasi wuo ku ade a eno ha ne Sompa FM asem peni padwumadi so asa minu obi